busia ka wadwe dwumade de bra free asante memu manya ka se ya ba ha de ne ya mayobia ne ya ba ya ne ya bakwa chese ya mma awuram ne amafo ani nkomo ya waste time kwase twuma adwuma no so ya me da sin me pay enti won de be che ya ba ba wuram awie e bode so still ya ba adwuma no ma na ye de na me do pese me kire obibi kakra bia ba kwa e de controversy ba ye no kra obeka ya nkrata mu wo mkire say nei wo mde ke me kwakot e ma ke me no anu si ho no kra ne dan no kra chese ni wo no wo otimu a wotim kwa because yes dan no kra ne yempam ne mfiri mbe bi ote ne office na ye ho wo mo ni ade na ho nsam no guso ni nyina ne se market o se station o se dia fufura yesie ene ohwe na pampa mu esen se de pray na ebesi so ya wo musia ma wo nti ne trotro eguo nyina da ya pam o mfiri ho wo mu adwadefo ho ya pam o mfiri ho ya ne pampa so na pampa mba bi na ebisie na ebiso esi efa ba bi na trotro no ye pese ne ebinum di nkomo mo na edwane mu no ana lorry station mu enei wo mu won mountain so no ye ne o mo twetwe nkomo kakra ka wadwen dwumade ne de bra wo be ka wadwen o ma ye nyina na ebuo ene ba akofo de a na do se enye citizens de a na ye be citizens ye mehwa de keke ye be boa ma na bu man ti de ekọ no ekọ papa ye be ka enkobo no so ye be ka se de be a obehunu no watumi atene no na atumi akoyie 2CTV adaroma ene ye de ka wadwen de bra wo sa na me ka kiro se na v mixture Jack no mbi bubo bi mesi obi wa woto mpa carpenter mesra ne da mpa sesi ho ani enya kotwokotwo po ne ya bubom wonye dwuma bia ba ma wode da hokwa so da nkoye ye ne so wo bo power ba enya papa enti pa vi mesa na yusu ye se afre na da akwa wo da hokwa enti da eno enti no na wa pe yes university pa ba bia ko ene wo ye adwuma na ko university winiba university na abekọ education distance education bie na afei watumi akọpe springboard college atiri kwan ye nkwada yi wo metro so ho mutia ba wode afa mu ko ne ho de utwura wam nkwa wo madam roman ye de ka wadwe de wo asante memu ye ne driver vo ni bi enidi nkomo dey for say ya from Amadu mani yo Amadu enne ya de ya say efede o de siwe ese de airport ye ja prince wo ho aye famu ni ade efede ne so aha mo kakra kwan bi so aha ye kwan bi so ba aye empanimfo asem bi ze bebi anse ya bebi nyere enye yie ba traffic ni de ewo ho ba traffic no so ye bom moria se omunye ade ne ntam yere emaye efiri ho no mu a na ade ba ko a me hwe me de mani hwe ade a ya na me sat me buso me ho se na ka betuma yere akogina ho so omunye ne market anasa omunye ne lolly park ya hwe a ye ka se entimi nkogina ho babi o we fa wura kura na babi o we fa pie kura na see one time so market no mo ya eno ye srem panimfo se o mo yere o mo mpa ba bi maye na ye nkogina na asundwen yere emra na kan obi ba man mu a na ohu se man no so nimdiefo yere wo man mu nye se ye gina ba bi basa traffic chichi basa no ye srem panimfo se o masi keletie se market a wo mpa ba bi ma driver fo no na enso ngina na ye hu yere ento ye ye bada na se ye ne ebi entwetwe nkomo driver fo na bi ada wo so kire wadwen wo ho yo ye frame Donyina Eric no kre market ne de efede nanso ha ye ho kire am say ha ye paki wo hwa ye nsem bebre kenfo ama je wo kakra ahwe obakura na ota akura no ne aloko no ti yeteka no musa ye ntimi enko ba bia nti sra na ebesra say ombe ye ne omoye no ntantam traffic bi kura dru so belodu obedi mu a baba bedru ha no na ne ono wo wachi onni 10 no kura no wafa wo 10 no onhwe ada no onya ba bia anko de yesra mpanifo say omomomode na omom ho nyehye na yenso aboye nyina ma yenso yenya bi ahwe yire ne yema me da papa na sadia mu fi hebe ya na ayehu kakra wo adwadefu wa hai wa ho betimi bibia atumi si kai de mahi enti ti break sa no a ene na aye sempi mama mpacho ye ho kire pa nya asem kitua sense obeba ha kura ro ba no keme for ba be gina ho agi omutu series ansa na wo adi line so kakra krasa kop mase ye ho ansa be duro kura no obi afiri soro abetwe wadi se wo ba bia ogina ne nya ntiro no ano abetwe wadi akọ ntire sra ban ere sra adwuma ya fo ni nyina se o mpeda brema ne nyina ba bia agina ne nya ye ho kire basa ye da mo ase ye da se wo 5 francs e pacho ye frame black coffee ye ka say me no edi nkobo ye dina ha ba 2 minutes 3 minutes
Moto okay ye nko baby a gina fa ko. Enam say ye ba ye nya station baby papa parking nti aja ye didi lie so. Sesia kura no pa ya me park ya me da me ka mu a me hwe na obi di ne ka aba be bo me diem. Enam a ho kira ewo station nti ye sra ban say eni adwuma ye fo no mo ye adwuma ne say ye sra mo a omo ayen. Wo so ka bie. Oh ma kakra me ka family no say station mi hu say na dada nyina na ho na station e lodu. Na say no ma ho say as e dwa as e station di ehun ba bia ye kwa lodu say ba bia gina e obi asase a ye gina so. Enti no so yankwa ma sabi enti me hwe ya busua. Nti esra ban ne mpanfo say ombe ntema ma Ka dwumade ne ye de bra every ne station fofra wo mo ayo driver for no so mo hu say station say shops yo shopping mall no mo yo wo mu ntumi hunu ne ade a nti wo mu de so sa ma traffic ne bo pe so ye ne driver for no bi di nkomo ne adwadifo no a no mo ho no ne asa wo mu ye wi ankasa ye ba ebetwa hada na ne asa apegyam kakra na ade a eda ya fra say bibi bura wanu mo ho wanu ma ya ma o ye driver ni mebo o be we na o ba na de aja wo wa pedi aduani me ba jo friend Richard ye ne mo di nkomo fa ene de ye na mo so mo na mu ha yi o ha ba na de abrem o ha de abrem de bebre aja ama personals no ho ayedin na azia no so utu se o de wa ne kwa ke me fo ne haye na police for so dey high ndi ama o how dey bebre aba ye be sa ban se nka o mo nye nka o mo wai nka enwie ntam na ye so ye ho nto e kakra ade ba kwa de bra o mo ne traffic ka wadwen ma Canada say eye politics de na so ya be pie mu ho na pie ba bia utum say o ye politics na sa bi o e che da nko ye papa nti wo mo how no na ja wo de ato amansa ye nim na o mampanyin wate e mo bi o ha watumi ayo na tumi abo e dai fro say e fran ko sifil pon Eda ye ne mo di nkomo fa ma de fa fa yesi hwe na ye mo station omo ye some de station man se no stores wa abegu suro no ntimi hu se ade se stores no mo di yo na se station nti ye bom pa so mo bewie ne ye bi hu se akas bit me wura se a yes ya de yam yasi because say traffic e di so e ko be the whole day it me ko best be 4 6 kra ntimi nya obeti 6 na be yo bibia na akoka be say 2 cities 20 cities 20 cities wo baba meet ni 1 city now so they offer 1 city obi a wo yire wo ma say na dey to fi ne say na so dey to nti ayi nsem bebre nti say yesre mo say mo kan bia ma na mpenfo na tima hwa ma na station na tima ko kiti o ma ye say dey brepa ye ne dwadifo ni bi so be di nkomo ho no na station dwadifo ho ene uduru pampa so ase de maka no ho aba ape so ene asem keto akora nti ene dwadifo no so be di nkomo na afa ya hwe ne ma hodo a ekoso o ha ne se de ene kawadwume dwumadie ya 2CTV adaroma v mesha adaroma Springboard College ene afa education Uniba university distance education na ebeko bie na ye de kawadwe de brewo ye nto aso na ye ne adwadifo ni bi eso eni nkomo ese kaneti ha ye brepa ye nya ba bi mpakeka o pakeka susu a o ba nye de dade abeto ka se ye se ma unlodu o ma jesika jajaja ese unlodu ka ba ku bia 5 cities unlodu ka ba ku bia 5 cities ye susu ye se ntimi we enso no mo de ayi o mo de dade abeto ye ka na se no mo se ka nti esra mo nya na mo ye mua wa mo mua pa ye damasi Adom TV de mo hwe na ye TV a ye ni je ho eno na de bia na me de station to nti bi se kran be frem ma me se me to di code ne bia ma no na de bia no mo fanto ba bia Adom TV wo na na nsempa ne anije sem ne bibia nkase bo nyina how bad na wa say how wa ha mum de en sheda moro so bia sa because how na wa ha no ye station na ye nya wie nti no station na eguso a ye nti nyame ya Adom na se ewie a ebe ma ha so kire no eso ate ye ne dwadifo ni bi ba be di nkomo pampa so ene eginan ma kira wo se lorry station no ankasa no mo yonti a driver for ni na nei upesa wo fa ha pa sa wo godi a ene na ayo ka trotro afo se ni ogina kwa ni wo beti wo twen so wo be fa nipa bobo pe wo ma okura ba ne wo fo to a untumi fanfo so no hye omo ni nyina ne se ne station omo yenti wo munya ba be nyina enti he ye dwadifo so wo isa no omo so ya ka omo begua bontinti ha de car traffic human traffic
fa ho ne December na fa ho ne kwasi adadwo adem bela la chese bia aha ba petu ma kwofo nso ya adwuma ma ne yefe ka wa dwudwuma de ne de brewo ya ye to aso ye ne driver fo ne bi edi nkobo enti ye ne dwadefo ne bi eni nkobo authentic antibi original oni wo fi abo ase de bia wo banka kumase beto ne ma ahaya no na mo wo hwete de ahate no a wo beka say ya metimi aka say aban ne moaye because unam ha nipa kura anya ba bi mfa ka na je kwan ne mu nyina na omo eton ade no so afa pavement ne to eti sa unam a wan hwe ya na ka bebo utia pavement ne so na akoti obi ne ma so ti ebe stress kaje tia no na omo nhwe na omo nye ne ye na omo nya ne ntem na drivers ne ntimi nkọ ho na afa adwadifo no so yempe ba bi ma omo na ye ne ye ba ye nam kwanim no yetimi anya ba bi afa nti sa ye bre ubetimi anante kwanim ukwa ha na ka ekobon ukwo se ya na okoti obi niema so ti ebe srempanimfo se omumwa se de be yo betimi aye kageti ane ntentem so yanim se de omo aye adudi akakakra na omo awie beti se omo ho nye ha se de be ya cars no omo benya ba bi omo begina permanent na aboa ye nso a ye nam ekwan no so no enti sa ye bre dwadifo ni bi ha ne se de omo aye stores no ohwe a wan hwa omo bewie no no a oton tawro wanu a waton brodo wanu a wo ye drink a waton ne ketekete na se ho no store no se fata no wonya ska nya bi enti wo hwe a no waka kwan ho nya ba bi ntina ye ne omo entwe nkobo hwe se de hate no make an sa na ti aka wadwudwu bade de duru ha ya ni dwadifo ni bi edi nkobo ma me ma ye frɛ ase ma me be me ye frɛ ose e ba che frɛ ma Adom wo ton den me botiri yo ye ntina se wo botire wo dwani me bo ba twa me botiri ye dwani ye ho adwuma ai omo ye ho adwuma nim se enche o mbe wi ama ye so na o ti gbe iwe o mu wi a o bet abusu aka wadwudwu bade de